Krobiane Kasange. Kotokoini kase, Krobiane Kasange. Mema Krobia Irifia Mumane Kotokunge. Mema Krobia Irifia Mumane Kotokunge. Asante Jani Trojo Jambolunge. Asante Jani Trojo Jambolunge. Asante Sebo Sumandie. Asante Sebo Sumandie. Krobia Santene Kasange. Krobia Santene Kasange. Ɔsei Tutu mi mo de nya visio. Ɔsei Tutu mi mo de nya visio. When ne benya se kantinjire buaji dankwa ne se wampim sika boba ne wo. When ne benya se kantinjire buaji dankwa ne se wampim sika boba ne wo. Obi nya se bia nkobe. Obi nya se bia nkobe. Bragwa bakana ne from pro damre fa visi. Bragwa bakana ne from pro damre fa visi. Me mo jabindo da ko ya dumge. Me mo jabindo da ko ya dumge. Ya dana ne dia ko mo juta dojo jambo dumge. Ya dana ne dia ko mo juta dojo jambo dumge. Oto sika sama na jija kunge. Oto sika sama na jija kunge. Aja ku e bo ba pro jom frewo. Ya ku e bo ba pro jom frewo. Oyina frewo from pro damre fa o. Oyina frewo from pro damre fa o. Wa zaji foju nyogwesinge. Wa zaji foju nyogwesinge. O present na die kasange. O present na die kasange. Wo kube da tamale be fa ju nyogwase o jumna chebera. Ajanyane. Aja uti so ngo musin. Basi bui. Saba fraya ba frapa. Basi so ngo mnesin. Wose tu bedi akunja ntanzia so ngo mnesin. Ajay. Uja so to mu. Wose tu ni mi no oba. Onwa. Adimo. Adamo. Adagari abu. Apela kon painting. Wose tu your painting so ati mo no patetu. Akunu pete no ti ahina oti mu. Waru. Otutu kobo sway. Otutu kobo sway. Wasa to tutu da ntira kobo waso o. Odun fata odan fata frara fata. Wana bet me no say to go me no ko jitu manopa. O tani abadendin. Won so komo ye di ni say tu. Wan. Asasa ko kutia ko. E je o fesu ni won raje. Asasa je podamu a. Du jomu. O say akoje won tati faso ni wasa. Aso sa won hwe. Akoje won tati pa e twa na wasi. Você quer o si? É o está. Au. Ah, ni ma duba ko mi akoti afadi ngai. Wo se tutu na kana di fe ujo jambo nu ngai. Wo se tutu na kana di fe hunu ni wa o. Etienne. Jean. Ura, Regional Minister, Bisi, Oman, Anem. Nana Asarba, Mina, Worawora. Nana Kofi Afra, Kajibi Mina, Council of State. Etienne. Nana no can phone Guamfua, one patem hanging. Nana no Akamfoni Guamfua, one patem hanging. Etienne. We are district secretary for a name. Regional Minister Nam. You are district secretary for a name, Regional Minister Nam. Etienne. Send there. The Maya. Akoyan send me no. I wrote one near Niger. Two was in there with the Worawora. I ain't saying you. I ain't Indiana. Etienne. I wrote war and the same. Nana no my for what content say I be has a year. You said I said, Nana no more. I will go. You walk on Tasia, the baby, the Poma. Etienne.
kwan a wo de fa so ne nante ya e de bepie ha awerehosem wo mbebre se kwan a wo fa so ne nante ya o bepie ha no awerehosem wo mbebre ya wo kontase ya ne kontase he na te ho Jean ese o mu kontase o mu ne kontase ne kontase fo na te ho sabre du sai na ne di ade wo kontase o se sabre no edu sai ne di ade wo kontase bakuma he ne e frɛ ne jebi Jean se na bakuma ne ne e frɛ ne jebi jebi ma ne nkola akoyi apatre pitre na ne kon won na enwope ye de baaye Jean ete para akoyi apatre pitre ene na no kodo a no ope ma du sai onua de bibre pokuare odikan Jean se ma du sai onua de bibre pokuare odikan ho ne kofa asemi nyina baaye Jean o se ha ne kofa asemi nyina baaye du sai ye frɛ no baaye ma asem si ho Jean se frɛ du sai baaye e ma asem si ho du sai ba won ne jase he na baaye se du sai no ba won ne jase ne baaye ho na menana no ye what contest ti asoma asie enti ma ye sorry ye free contest ete na no kontase ti asoma asie a enti o mu free kontase o mu so free kontase e baaye ene ba he Worawora fo be pie ha ye free ho ye kodencha Jean se na ba he Worawora fo be pie ha no ye free ho no mo kodencha mo free ho ti break as a ban na ka edi animo so mu free ho no ti break as a ban oni no di anim oni onu apoku frefre so no ti edru dencha memu ya antimi antra ho Jean ete memu o mentimi antra free ho ne ye de copy abri so mu free ho no mo copy abri abri ko se baby time mo ko ete mo se baby time ma wo mu baby edi kan na ya abopom nti wo mo antimi antra o se baby o ndi mo di kan na abopom nti wo mo antimi antra sama wo mu baby and na said the Abri Gardens one ho na efe ma wo mu kotan o si fro na ma baby ese ne ho na Abri Gardens one ho na ma mo kotan wo mu tra ho fie dumienu ho na ntawantawa si akwamufo ne ayi fontam o so ntwa fie dumienu ho na ntawantawa si akwamufo ne ho ntam eni akwapem ntam ena menana no mu de asi wa Asantehene mo ye free ho nti yantimi antra ho na yesre kwan se nam nana Yesu Asantehene mo a o mantimi antra o cho mo sre no free ho o mu ba bedroom konya so mo ba bedroom konya bedroom konya nso ti break as a ban na di anim hara o so bedroom konya ti break as a ban oni no di anim ha bedroom konya nso ntokwa sa si ho o so bedroom konya nso ntokwa si ho e ma ti break as a ban wo toy ama ti break as a ban wo toy nunti ma wonu apoku frefre ne sa pagya nipa ye de bedue baby ewe o se ntia ma wonu apoku frefre ene o pagya sa nipa e de o bedue baby ewe sisi e o mu free nkonya na fe de o mu si ye pe baby e wakra nipa nto ye kra ne akwa kodru so mu free nkonya no mu si ye baby e wakra nipa nto o mu ya kwa kotra ene ye de bedru ha o mu ba bedru ha betra ha no ye betra ha yi o betra ha yes aba ha me ma just here do before sa aba ha sei Jean so metra o ma ni just ni edubofo sa ba ni mpre no so edubofo be ka kire se mo sa me enko Asante o se ni edubofo sa be ka kire o mo se o me se me enko Asante o mo ka se ye betra ha na so yasum ye wura wa Asante se o no mo ka se ye betra na so yasum ye wura wa Asante ami me ma edubofo ka kire se ne ye mfa nipa dumra ye di numbai so me edubofo ka kire no se ye mfa nipa dumra ne nipa dumra o mu di num eko me edubofo ji ye sika ka ho a kire se ha se nso media o se o dum ko e mo diska ka ho e kire se ha so tumfo na media e be bolo mani kuma se ama o bolo mani e kuma free ho na menana no ya tra ha ya o se free o matra sa nuamu Presbyterian for ba ye ne ye betra ha be hihye school ma yen so nuamu Presbyterian for ba be hihye school ma e broni a obehwe ha wono so no betra ye ma mu ye nhihye kura pagya ye nyina aka akamfo bom e de ekwohye nipa baako ase o se Presbyterian no ye nhihye ka akamfo wa nyina bom mo mu hihye nipa baako ase
enso enam se na nye saa na na wo se yenti anye ye o se enam se de sare se yenti anye ye ma bia di no so e ma bia di so a nei wo mu de tie se a nei nyina am da tie na nije nso a medeka enso ne se nije nso a ono so de kan se nei masa manyam nipa nei masa nipa di ade mfie mienu ne fanie na Worawora hene wo bechi ame so ade mfie mienu ne fa pepepe na Worawora hene obaba bechi ane no ye no oyese nana ahana mfire tikuntaase hene ena de ne ba yese ne nana mesa ma beso ai ma kireo so no free kuntaase ne de ba o ka se nana ti mesa ba ma beso a kireo para me mane kwan esanse me nana no no ofri kontaase ne baaye o se ambo man kwan sanse de nana no a ofri kontaase ne ba woni kontaase man nyina ba Asantehene biso a kire me ene o kontaase man nyina ba ababi Asantehene e ba biso a kire baaye nso me de na kan Asantehene ho so baaye nso na ka Asantehene ama ayikufo onua kokofo hene so baaye no ama odinama ayikufo onua kokofo hene obakumase a wono netie se na obakumase a ono no netie achame netie o se be afinie yeto yensa frɛ me wa saa fahye ya ho se netie muto kunsa frɛ no saa fahye ya ho sabre me man hene baako ofenso hene na baaye sabre no man baako de na fenso hene ono man baaye ombra ha na wo mu hunu se mi rem free yen mo mu se mi rem free mu sabre so me saka kire ne se enkolai wa ha ehia moa wa adesua mu nso ombra na omebo foto a ye de be ya adesua wa ha sabre no ka kire no se mbala omo ha ehia adesua no ombra na omebo foto no bi wa o Bible bo mama ne se ye gene fefefe so ba bo na mama ne se o ba mo gene fefefe so ne hona me sa me ka kire Worawora man ne se se ho no ka kire Worawora man se afia bebe bio no a be shefa ne de mia meba ma behwe me nana no tie afia bebe bio a o be shefa ne de no a bisi ma ba no a behwe nana no ene ne yam de pie hai tie o ti mo ani mo hai tie me baya tumbo se na baya ba ma Worawora man hunu se minya yimu so ba ma Worawora man ehunu se wonya mu mu da ba mo mo hunu se free na na pokwa epeso mutu moto no ye rem free mo tie mo hunu se free pokwa epeso a mutu moto no ye rem free mo ayiri ya Ɔyokos free kontaase antimia media o se tie Ɔyokos free kontaase a to no ani dia nipa wo mu biara ye mia media o se nipa wo biara ye no ani dia emu bi biara ye mia media o se bi biara ye no ani dia esanse ye di kan ba me sa me ba bio ma ehun se media mpa o se sanse bu di kan ba no sa ba ba bio ma obu mu se no ani dia mpa ene ne masa maba ne nso wasa ba me baya me be share mo nkran se minya mo mu tie share mo nkran se onye mu na mo ntia se nso se o se tumeti kumase ne mani wo mo ho tie se tu kumase ne ni wo mo me mo bia nhura mo ha o so ma obi nhura mo ha me mo bia nsisi mo ha o so ma obi tie na hanso me maya ntimetimi ba ha bre biara me pa biara o tie nkotimu ba ha bre biara obe achame tie na me baya o se ye ba behwe kwan ye de behwe so ama Worawora man so atumpon o se na obaya tie o behwe kwan ye obefa so a e be ma Worawora man so atumpon kane ne ade ntokwa o se kane ne ade ntokwa kane o se tunam de atuo na ekon o se kane tie no de atuo na ekon me da wo atuo me be ma matimi masa makon o so da wo tie be ma obetumi asa ko enso na de ya de muma o se na enso na de nwuma ya de mpuntuo ne nkoso ya de mpuntuo nkoso ena eteche memu ena eteche memu iti na me nkoko
Ɔsi na wɔn kɔkɔ. Me ba ye me de adesua na ɛkɔkɔ. Ɔsɔ ba ye wɔde adesua ɛna de kɔkɔ. Me de ayarehwɛ na ɛkɔkɔ. Ɔsɔ de ayarehwɛ na ɛkɔkɔ. Me de mpuntuo ne nkɔsoɔ na ɛkɔkɔ. Ɔsɔ de mpuntuo ne nkɔsoɔ na ɛde kɔkɔ. Me ya na Asantehene mu a me ya ma Worawora man so. Ɔsɔ yɛ Asantehene mu a ɔbɛyɛ saa nso Worawora. Grazie bro. Kasa was scam de ma ye beye foto no was wo ma dan no amesika no ayekese o se dana sa ban kasa no kasa ska de man so me bo foto no o ma da ska na na ayekese o so dan na na ayekese a enkola no ehia no ye mfa hwe mi enko school ma me o so da ska na na ayekese a enkola no ehia no fa hwe wo mo no mo enko school ma no foto no se de esi aduro no omra no omabuma mane na me hu kwan am de be fa so aboa ye dro bia na me bora mane hu ba be fa so be bo ene de me asan me kro no wo ma me nkola JSS fo no edu SSS fo du na ye ma wo mu nyina so scholarship wa ha ma JSS fo male na ma SSS fo male wo ma scholarship wa menya nipa ebetimi ayesa adwuma na ba mai mu ha ne abaye bia mefa so no maye befa so benya nipa mo ma ba sa adwuma no tamu bia befa so amia ama me nana no wa hanso enya adwuma ene nkoso o se ama me mo mo hanso enya adwuma ene nkoso achame o se na de ba nansa ye be hye me nana no ma se me wo ho mete ama wo biara wo mu bia fata se wo se ye mama sote bia ye mama sonte fata se me ye ma ye no so me ne Asantehene ba ya ma wo mu o se bia fata se mo na sote bia no mana sonte de bia fata so ba ye ona Asantehene ba ya ma a turi go bia enso ba ye nanu ma akanfo won tem ha nyinara nso me hwe anim wo kumase o se akanfo won tem ha nyinara nso oyo mu nyinara anim wo kumase nso ye baba kan ho afi na ye ma o se mu nyinara ba de ba kan ho na afi na ye ma no na bebo ya me etimi dia chichire mo tempotem ha yi o se no na bebo a me etimi dia chichire empotem ha yi de nyina so baba pasi etimi ba be hia ye kwan Ojo de baba wa se muti mai baba be hia ye kwan monta ha somdwem o se mu na wa somdwem ekro ye na no kro ekro ye bie be sintema bia wo munya ba ko ne yanka no fefefe ma somdwem ra o se bie be sintema bia munya ba ko na munka no fefefe ma somdwem na ntemo bia mfa ntawantawa mam o se mu bia mfa ntawantawa bia na kro ye no nyadu na kro ye no tie tu bo so de mu tie Oh, brothers, my brothers, my brothers, my brothers, my brothers.